Guida con teacher eye bia medi twi kasa amekan de kyerɛkyerɛ patente B mu ma onya ho ntiaseɛ. Sɛ wo Italy kuroduam ha, wo pɛ patente B, wabrabra wuntimi entwa bɔ mmɔden sɛ wobɛba eye me class na medi twi kasa yi akyerɛkyerɛ mu ade ama wo. Wobɛtumi asan akɔ eye YouTube, TikTok na afei Facebook no wabɔ eye Guida con teacher yi da ha yi wabɔ de ahyɛ mu. Ɛhɔ wobɛnya adesua hodo a medi agu hɔ. Quiz ahodo a makyerɛkyerɛ mu wotwi kasa yi mu no, wo nsa betumi aka bi ma no aboa wo. Ɛno nti ene dai yɛbɛhwɛ eye limiti massimi di velocità a ɛwɔ Italy akwan ahodo nyinaa ɛso. Ene de me ne wo ɛbɛhwɛ emirika a ɔwɔ sɛ kwan bi aso yetuo. Moma yɛnhyɛ aseɛ. Ɛkwan a edi kan ɛwɔ kurom ha, yɛfrɛ no sɛ eye Strada Urbana. Strada Urbana. Na Strada Urbana yi ne din baako nso de sɛ eye Centri Abitati. Kyerɛ sɛ hɔ no eye ekurom baabi a enipa ɛteɛ. Ekurom deɛ sɛ wonam hɔ a, emirika wɔ sɛ wokɔ eye 50 km/h. Ɛno ɛna wɔ sɛ wokɔ. Ɔsɔ wokɔ eye 50 km/h. Ɛno nti sɛ wonam kurom a 50 km/h ɛna wɔ sɛ wokɔ no wɔ eye kurom. Afei ɛkwan a ɛtɔso mmienu enso yɛfɛ no sɛ Strada Extraurbana Secondaria. Strada Extraurbana Secondaria. Na saa secondaria wonam so a emirika wɔ sɛ wokɔ eye 90. Kyerɛ sɛ eye 90 km/h. 90 km/h. Nti sɛ wokɔ quiz mu a bɔ mmɔden sɛ wode saa nneɛma nyinaa ɛbɛto tirim na aboa wo. Afei yɛwɔ ɛkwan bi yɛfɛ no sɛ Extraurbana eye Principali. Extraurbana Principali. Principali eye deɛ? Principali eye ɛkwan kɛse a ɛno nso ɛwɔ hɔ. Na ɛno no yɛkɔ sɛ eye 110 km/h. Ɛne yɛkɔ no wɔ eye Extraurbana Principali. Extraurbana Principali. Principali ɛkɔ sɛ eye 110. Afei yɛwɔ Autostrada. Autostrada eno ne ɛkwan kɛse a ɛwɔ Italy kurodua mu. Yɛkɔ no sɛ ɛhɔ nso yɛkɔ eye 130. 130. Ɛno nti sɛ wonam Autostrada so a bɔ mmɔden sɛ wobɛtu mirika a eye 130. 130. Wei ene ɛkwan ahodoɔ. Na yɛwɔ kwan baako bi wɔ hɔ a yɛsan so frɛ no sɛ Strada Urbana Scorrimento. Strada Urbana Scorrimento. Neno no ɛyɛ na exams mu no ɛnhyɛ da enim. Nanso oduru baabi a epie mu. Ɛno nti wei ne exams de a bɔ mmɔden sɛ wobɛsua na aboa wo. Neno no etimi aboa mo apaase no ntɛntɛntɛntɛm. Oba me class a mede kwan ahodoɔ bi no mu a ɛka ho nso mede ne nyinaa ɛbɛkyerɛkyerɛ mu akyerɛ wo ma wanya ntiaseɛ. Afei mesan so de ade bi bɛka ho a ɛno nso ɛho hia paa. Efisɛ quiz mu no ɔmo betimi abusa wo sɛ ɛwɔ ɛkwan a ɛfɛ no sɛ eye Strada Urbana eye Centri Abitati asɛm na meka no. Ɔmo se eye con eye particolare caratteristici. Con eye particolare caratteristici no. Eye ade a saa ɛkwan wei no. Umirika no betimi asesa ɛma no abɛyɛ 70 km/h. Eye vero pa. Eye ampa. Efiri sɛ con eye particolare caratteristici no. Eye particular characteristics eye ɛkwan no so eye nneɛma bi ebetimi ama umirika a ɔsɛ wotu no wɔ eye Strada Urbana so no etimi asesa ɛma no abɛyɛ 70 km/h. Wohu ni sɛ yakwaku mensa fa vero na ɛbɛboa wo. Afei nso eye Autostrada so nso ɛno nso kon eye particulari eye characteristics no wobetimi akɔ eye 150. 150 betimi akɔ 150 con eye particolare caratteristici. Ɛno nti con eye particolare caratteristici no wobetimi akɔ eye 150 ɛwɔ eye Autostrada so. Wohu ni sɛ ya fa no eye vero na ebetimi aboa wo. Meda wase sɛ nso wabɛhwɛ me. Aha eye Guida con teacher. Bɔ mmɔden sɛ wobɛbɔ me din yi ɛde ahyɛ eye YouTube mu, eye Facebook anasɛ TikTok mu. Na afei adesua hodoɔ a medi agu hɔ no wo nsa etumi aka bi. Nyame yɛ adom a yɛbɛsan ahyia biem with a different lesson. Meda wase nyame nka ho. Piao, adios.